Yeah, the name of Kokura, a common animal. And Tiani said, and say, a bobon and a hobby, said the wedding car come. So what Tiasia, and our Kokure, was able more dance upon hobby, come Bia, the name of Kokuras, a common animal. None, Ria, Monima home, and then Rudia and Yea home. Bra, and now you said that now come on, we are for Sana, and for my abaco sem capra, ye then I do for you. As I say, if I need you promotion, maybe I'm up tonight as in the boom city and on. Ye need promote, ye quit. The Asian said, I had the mine. Some Yaku, one form, maybe do Jupano. And now Nana could get you. What's not Jupano? On the edumfoɔ neti. If you're not Jupano, are you cry my own? Ma, you are crying to be Maha. Ti obrempon onye kase ne yese sadia na nanu abrafoɔ na edumfoɔ no nkope be bintina akwese nkope baras bintina ohia bi a na ofre nti ya de kontichi yekuro a edi etu din abrafoɔ a yete ho sesi a nti kro ne de wuti ho de a wuti kro no ma de a na tese woka adwuma no ho nti yekotena ho no sa na se emredu na se nana se obokɔ otu kwan ana obeya amane bia de a no yaba kana no ma ayi bia na se beti ase ya mo omukura mo obi oti kuro mo bia no e wo se wo som nana se edumuni papa kura na me ka kiro no uti kuro mo ho ade a na tese wo ye edumuni ho de se wo ye osunani o apart from abrafoɔ no wo na nka adwuma no na se wo ti abrafoɔ na wo ye aduanani wo ye asechirini abrafoɔ na e ho na asechirifoɔ na ye kuro edumfoɔ no ye asechirifoɔ na mmom na dum no so no akoye so je duma wo pa wo ba ala ye beje wo ye do aka nti ye busua ne de eda ho na adwuma ne de akoye so je duma wo pa ko a wo ba ye beje wo do aka ye ni se so je duma ma ye be ma ye mo die e hie dem ne de e hie bia nem e ma nyina kuta nsekai samu e ma nyina kuta nsekai e de sum de ntia hene nti obi o ti abrafoɔ bia de so ye oba so ye brema bia no o ye dum ni ya mbedi ade mfio de oni sia ni ne wo dumfoɔ ma a kan ho se do nyina ko tua ye nyina sum de ntia hene ma omo ti abrafoɔ de o ti ho de a na ye oba o ye brema ko ade atade na e be show na wa de abosum de ntia hene enti mo fa firi mfie be se bia ye wo to ho no ho ano na ye frase ya na wo so nyiri du pepe so bia nsa wa be ani de wunya di be mfie aduonu di ko ne de a se no ho wiase ti wo ba ye bejo ya bo tirim paye na ya de wakobosum no so se bi entumi ya ne abosum no nchiri bi se bi wo ba bu nso wo ye de wo timi ko ono de nchira bosum kase no friends se bi entumi ono sase bi eni ho atumi no to nchiri bibia ono ka ho ne bo de nchira ma de nchira yin ne ho ban mo mo ye adwuma ye ti sei no mo bode nchira he de ho ban no mo wa chiwade bi mo niema bi eni se mo ye se na me kan se bosum na lai odi eni mu no wonchiri bi diama yen susu yen chiri bi eti se bi wo waduro bi a wo de ba enya de a betumi adum ni biala de hia ne se obedi no kure no wadi se se obesom de nchira sa de hia no se obedi no kure se obesom de nchira man wo som obo pensi na de nchira hin bi a ti wo ya adum ni nko ade a no wa wo abrabo mu ye di a bibie ni ho no mu a betumi ato minim sa asrafoɔ ya na wo nche den hu wo mododo ano aso sa bere nim se de nchira de mama bere ne amane no hu ohu mo sonso mase atre edumfoɔ no bubu sisi a wo ye dodo be sɛ o sisi a de ekutam ni pa be se edu a ye wo ho na mo ye be hye da nso ya tete ade no adwuma nso no ye nto wase nipa ne ba ye be hye da na fantete na ye na kobusum da ya kogu de ye be ye no ansana obaka dwuma no tinya so ba ya futi ya ne edu aka e wo be fantete se odehie bi ono a de ho ba se bi ameba ono aba se opese oko na se ne maame a na oba tan so bi gina se kompani a se be no oni de enye enhye so abusian ka se o mpuna ye enhye na ese kuro no so ye abrafoɔ nti no nipa no fa ani gye ho se o be ye dwuma no efi se
tete die atwam tete na ne de sika awi ahwede no and therefore mother Roma therefore betina so die ne kakra wo na die yakofon kakra muago kakra nanso no nanse wanso so awo banso bohwe ohun yi kasi muago kra ntinje se wo de usa wakeka ka obi anu mu apo ba bi sa se de nchirade mu amu no de nchirade ne wo hina ne hu ono titi atire ana yeda se so ne yedi ko bibia ba che bi mu a ne yedi hia wo panyi futu a yebesa ba wo nice so me de masipa nessa busia eno no opanyina wo no ena abrafoɔ no mo so mo chichiro mu kuro no ankasa din ene abrafoɔ na wo mu a wɔsom de nkyira konwa bɔ na ho ban ya kwapem sɛ mpo na na firi mu a wasae adanda no agya ne kwan akogya ne kura no ɛyɛ dumfoɔ mo panyina da wɔn mo ano ne mo atwetwe nkɔmɔ no Jukwa na sabre yɛ wɔ sɛde amamra ne amane ne si ɛkɔ so no nyina kakra do TV so yɛde bɛsom wo sia me a ɛyɛ afrɛ me anɔkye wa ba agyewa sɛ wa bedase one line.